Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Yene cha wosoro, uden wonte, wahini emra, ne openya wa asase so, sede ye wosoro, ba ye dade aduane, nefa ye nakache, sede de che won ode yaka, emfa ye nko nsohwem, iye firi boni mu, na wona ahini, eni ahoden, eni animunyam, eye ode ada. Amen. Yada Radi Yankopon ase ene anopa yi so ama said ye share bose anopa bia ye the daily bread ebebrew ansa na wapie akoba bia ukobia inhrankan Radi se Radi asem ewo nkwa ahodi wom na ano onam chen krante no fanu nti no ampara so Radi anam asemi so esane ni pafiri mpochirem Radi anam na asemi so ama nipa bo eto onyam Ewade anam na asemi so ama nipa ni ba wo ho so Ewade anam na asemi so ama nipa nya nkwa Ewade anam na asemi so ama nipa de na wontumi nye no wase ye biem enti ene de beka ne se enmunyam nkan Ewade asedan nkan Ewade ewo adom kese a waye amaye efise enye nipa nyina ena empo asem we eto won obi wo wa daily bread ya meto no eno de afiri wiase Inshranke Radi sa ye de abeto ye if you Radi asem bia bebe bia no e wo nipa e ba ama no. I'm telling you asem bia bebe bia wo nipa e ba ama no enra ye ne wo kasa say do it for God menyema nipa nyimom yema Radi ene ye toaso ye da so the life of Joseph eso Joseph abrabo ene da so so na ene the ntia ye ne wo e kasa asem we ni say ebusuafo interval kese ba ko a eda apam dada ene apam foforo mu pa kan kese dantem we so pa a ma hu se woye kristoni anase woye nyamsomni nyamesom nko ene kristosom enko Kristo Yesu eba be wi se wode esom foforo eba betenase wode mra foforo eba be siwo enunti interval kese wontamo na ebre bia suban bia besiwo abam dadam no na esa beda ne ho adi e wo apam foforom e wo kwan so no nkoso apam dadam ene apam foforom ade a esombo a asesa kese baako pa ne se apam dadam no na se obi ye obone a na wo ho kwan se odi bitua ne ka enti Moses emra ne se afedie me de mabre dodo so bi bo wasuma dan sa wasum ho na emano na wo so ombo ho abi so bi fa wo na ntwi a wo so fa na ntwi ehye na mu nti na ani esi ani anam na esen esi anam afi yenhwe ye die afi bo hu Joseph ni pakon a oye bo hu Joseph ba bia ofiri bo hu Joseph ni nipa ban bo hu Joseph kura ye ka no wasemi Joseph na ase kire ne se enka ho ba Yesu Kristo baaye no ono so ne mno de besi woni se mate se oka se ani si esen anim na esen si esen anim nti so bi ye obone a fa bi twia ne ka the same thing ba me de me say so bi bo wasumu a obi abo wasum no nka Yesu ka kire se ye nyan fa nche nipa no ye ma ne nko bo se we di obi bo wasum a sa dane ba kono sa ama no na ommom so bi ji watade na se odeko wa amfa ama emusa no afi se obi tan wa hu so obi tan pa wa se bo modern se sa nipa no obesa aye ne papa weni ade da pam foforo ne pam dada ntemu enti sesi an akudru pempenso se nipa nyina sori bompa ya ye wa tamfo ahodo se ina anim ye wo ye tamfo bonsam
ye honama oye tamfo baako ene ye wo yefiefo sa na Bible no bo so eyem yensa ba mesrew me be kire the fastest way ye de command fire from above e de begu ye tamfo so na wan na wo tamfo ye nim se obonsam no firi mfiti ase ye ebone ade bia onum se enipa ntumi nye na Awurade ntumi nye a onua bi ye no uni se enye onua na wadane ida so ye nipasem ana so ye bonsam sem enne se ya anya ma Awurade a menuanom ewiase we no ewiase we emutena be ye wotena na papa emutena be ye wotena na papa enti asem a abofra ye ne se yen hwe se ne maame ne papa ni nua mpanimfo ni step mothers baby a oye adwuma baby a okohu amani prison wo check Joseph lifestyle ni nyina bacho wo de munya abotere pa na mu follow me e wo da bia daily bread ye wo check Joseph lifestyle ni nyina wo enye ni pa bia oye ne papa ono so enipa no so ye ne papa back wo enye bi uhwe ni nyina obi a oye ne papa bi ya try so de boni betua ne ka obi oye ne papa bi ya try so de boni betua ne ka entafe de ntameka say Joseph ye type of Christ and say enti Joseph wonye nipa na enti ono de onte ya. What is the secret of Joseph? Joseph na hinta sem ne say de na ye ne kokuo mu niema man yes successful unim say what the ba pan fufuru mu a wase de be mo wadi nkunim Amos se nipa town so be the bone etua wo papa ka ene me say do it for God menye manipa yema Awurade ene say Yesu kura ba no kan se me say Pharisee ni nyina na Israel fo no chiro se ma wonnim nti ena da bi ya wofom se ewiase nim nyame asem pa ye Kristo sompa na se ye de namo a pa se ye nimu a me ka me bia ese nka ye hu wi asese enti Joseph wo de hwe ene so obi ene obi eye adwuma no mu ntamote a hwe de yesi so obi no obi ware no mu ntamote a hwe de yesi obi ni obi eye adamfo no mu ntamote a hwe de to asoba se obi ene obi ya asore no mu ntamote a hwe de to asoba so obi what do you call it obi kwa asole bi na so wojaya hwe de to asoba o de fo ni to foma ewiase ene Kristosum nyina asase kakraka da we o de mofo ni to fom obi na obi ware jaya hwefiri oko ekira asem obi na obi ya adwuma na omu jaya firi oko hwe ekira asem o de hwe sa ne ma we nyina ubehu ba bia obi abedu bia na obi try kasa se obema ni pa hunu se ona na ye the right person ona na diff bem ona na ne de ye wo de fo ni to fom ni pa ne be kasa obi a panyino akro obi a try the best Eurade sister ene me be say asem da bia obi obeti bia wakoma etoyem wonim nipa onim kokoam ene adwem tu winim nipa obu atan enne se mu sa nipa ne mienu a eno so de ahomeje bebere hwe ebia mete yi nipa nyina nim Amos se Amos 100% Amos ye konkroni Amos do heaven awie Amos adwemu ye fita ya eye saade na so hwe ne ye de etua niwa enye no de Awurade hwe eno ye baako ne wo asuafo bebere o mu di Yesu Kristo achi ba na o mo yi wo manim enim wo mo pe eye du baako pe hwe na Judas ka ho ba Yesu wuwie no ye nya nipa bi a wo mo sore ye nya nipa bi wo mo sore ya Bible no kire se Cornelius Nicodemo Joseph Arimathea sankrofo we nyina no mu ye Yesu asuafo kokoam o mu si Judafo hu nti no mu do mu asie nso no mu ye the disciples of Jesus Christ and no mu fa na asam de ye adwuma and nothing shows na bibia nkyere se
omu di Kristo echi omu ye Kristo echi de fo omu fa na asem kosi se Yesu wuye ti asem we ye o ena ne ye woni pa bi so a omu de omata de keke kora omu nante keke kora ma wiase nyina omu nama yetumi akasa nipa we de ne kasa ese Yesu Kristo o Yesu chidini be be comparison bi a kire hwe Peter dress ne kasa na nim ne nante kora especially Jesus Christ but na inwardly Judas Peter akumam we deny say onim Yesu na obi a yennim no kora etimi akọji Yesu funu astande akọji funu no akọ preserve ato asase esie no enso ne nipa nim no na de one ne koba da solid di nom nipa nyani say is a disciple of Jesus Christ a friend Judas etimi akọ sell man no waton no dia jiska tieni yo unim say sa nipa mienu wedie ne Yesu afirim we nyina chi obi otumi aka minnimu ahodo miensa na Yesu wuya ono no wabo ni din first ehwe na chi kwan back sister Mr. Joseph abrabo ibesesa obi enti enye de nipa de o mano ka so person o defend o wan me kasa o de na ye right no enti ye so sa asem na e koso no enti ade na wate no de ye de aye wo nti Awurade wonnim na wonnim eno ye one na so se nipa de wo court ana se nipa tana se di asem no ne de bim de mawa Awurade anim so wan ne kobua wo ho Awurade anim so wan na ejeje wo ho Awurade anim so wan ne di bim ana se wan de di fo manu hia wo kane if you say nipa nyina je watum say Judas Peter Christ follower and so na komam no oboa no wapu Yesu no we deny no it can happen to you no we deny na wonim enti wonim say Awurade na nim adwene akomam ono ne nim de ekoso pa pote no ba wadwene nam say wo yema nipa nti no wo hwe nipa anim onyam ti nipa de na ye hia wo mo se nipa beka se wo ye no ye hia wo mo se nipa beji watum ne ye hia wo mo obema nipa hunu no ye hia wo mo Awurade nim asem ni nyina obi enyem ose nyinsen no wanyi nti yeso se Awurade nim ba bia nyinsen ne firi yesi de wayira won nim ba bi wo se nti yeso se Awurade nim ade nyina na mama Awurade nim ye nyina anya se fitinya ne du so ya ye victim pain Bebra yesha se ntua trosemi maya homegie maya hoto maya ye release sister do it for God so wanya mawradia enipa be mo wakasa abre papa enipa be mo wadwene ewu untimi nso mani ti Joseph ton ye ton no Bible classic aton no krementon Joseph ye no kro oye addition so ye wipe out from the issue ye yi na film ye pono ye ton o ton ade bi enye ode abiem hwe Yesu the same apply to and Joseph life no and Yesu de ne pepepepe Yesu nuanom ene ton no Judas Yesu so the same thing omo ne ton Yesu and ade bi apply to Joseph bi apply to Jesus and Joseph is a type of Christ and when we talk about Joseph we are talking about Jesus Christ the same thing. Amen and amen. Enti minianom Joseph anhwese ope anu yi afiri ne maame ho ne papa ho ope anu afiri enkrofo bi onu mu nante ye ho ba ohunu se de ekoso no kokoam Awurade ne nim ona final judge o hwe asase so se ye beje je right amount Awurade anim so so enne metufo enne ma hyawo de ne ennem de Awurade asema wura wo kone koye ma Awurade menye manipa hwehwe Awurade wani so menwe nipa de enu nti ye di anusi no sankrofo we nyina etena ase ema Joseph Arimathea ebepie eka se o Yesu Kristo follower na Judas so onim Yesu da nti de ani tia eka bebre no susufo wa adwene koso na ebia na nyesa anete patase ebia na nyesa anete enu nti ne me hye unkuran se sister de ekoso bia no Awurade nim de wuye bia no di kan dwene Awurade ho kane se ni nsi esen na mu dia ene eno de ye nipa na hyeye
Moses Bible baby ni we Awurade ka asem Moses ngo kasa asem Moses ni pasem ene wode kan sa be na ye ni Moses achibium edi Kristo Yesu achi eno nti Yesu be ka akire o se yemame wode yemame miminti fache nipa no miminti jaimanenka miminti sa akoye biem miminti wasere waduane asa amane biem miminti so asa asere wade asa amane biem enye wu nti o Awurade so ono nti yema no enye ono wu nipa nti waso ono nti ono Awurade nti kwase asem ne nipa na dipa wo hunu de o ye nyina abo se ono nti wo de yema no enye miminti ono Awurade nti se ye Kristo Yesu nti a ati se obi aya ade wo se me de mani ato papa me de mani ato maame enye wo maame pa enye wo papa pa nti saa na yen so Kristo nti fo ani to no wo de fo ani to Yesu nti do it for the man what Yesu nti yama bra no Yesu nti yama sa sister no wo de Yesu nti call no peke about what ono nti Yesu nti peke call no what I say enipa nti di anka wo mpeke ka Mose be ka tro se odo wado ni bi otan watan no ba Yesu be ka tro se call no sa peke nti na minim say after this message testimony every day testimony ba me send e wi ana comment ba me send e wi ana obi isu enya mi o mfa ni mo nyamo me mos minim kwanya me fa so a me ka sa asem wi Awurade adom onam obi so onam na asem so nti nyame minim nyansa ni enchen ho mini asem bia me de ma wi ase Awurade na wa asem de ma nti ono nti Kristo Yesu awo ye ma no nti ene sa peke ko ni bi ene sa afafon frɛ nipa ne bi wate Awurade won hyira wo ontina ne mu kyerɛ wo onya wo kase na oma ne nsi wuye ewe na gyenkwapa Yesu Kristo din ba bia ahwemi bia so ne kasa